ya anya semkuma kra ansamo droya ye debra wono ni don tware nyina ye kruche dia kogwa be frontinta fidie no so wo ya aya kohonom ne kobo wo benya bi no wakenkan such ye www.sompaonline.com ansam nyina wona yensamfo adawromanti wade akwakoguo join your live ewo Facebook no so SOMPA 106.5 Accra, SOMPA 106.5 Accra, YouTube no so yadam, and some would do your deba enough for Fidei, Nini Muno, Ebide say. Asimfo so asam kase biasi, obi atwaja to dan bi mu amakoda bi a wotim, eja so say edwurebe. Aposifo ye wodoma hinkro na nsemuntemu wo mo eye operation sunku bi wo ho ama mpenimfo okira enipa beye aduo wotwe ene akire wom. Senator Dumako no adiababa to dwa akira saye nuanma wo mkoma ho mechiem won musika won mo jeme busumi bia no wo mapegem. Aban krachi pani a wogina made hye wa fidwa kwa Abre South ma me Patricia Pell Ankra wo se amanfo de nsem bi tu ne so a enya no krenti wayi ne ho ano. Asreya ehye ema mema na fe nkoda bambo ho nsem so womo de nkrata bia pie dwa womo bo Ghana fo kokko efasika bi ho eyeden ya Ghana fo so akire won madwene Constitutional day ya nam so men na kwakwaya fo fida sonko no sane mu nsem e woseko Na enra oti se kane so afo ohwe sikasam so man Ghana mu kana foriata wo detention sesi a na asam kase bi asi wo ho ne lawyer akasa wa treacherensem mu yebekwe poe mantem no emu New Joburg South Mensi Krachi en wode atu dwa se wo hye project ahodo bi a yede ama contractors ne kwan a wo mo de ahokeka hyem no dia ekoyi ye fi won mo abekọ bi man so amana no nsam so de yi ana ekwane akwakofa de ababa so we ne nsam ahodo pinu a ana yabo ne beda ana wie nso asomfo basa yesene nyina akoso ne yababa sane mu adiama mo hya no so an sanwumako bi ada Roma ana yatena se afo fidai yade kase bo e baba som end point homeopathic clinic wataye chiye papa panya ono ho a se wadua ne baye da enefie afo fidai a eyo onga spice so kama sekasa natural mineral water wono so de sukrogen ade ataye chiya time herbal mixture ade malaria fever edro enso eboaye asomfo basa ya ye no wade ahia ene awiabre yi ayeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten menemi aba ADWOA ASARE enafe odoma nkoma chiame obrempon nana kwaku ampoma afei yanshan komona se emfama ye kwa asimfosu na enurada ni ayate efra asimfosu no nyanika abusuya adwane ye wo Facebook ne so eya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra abantie bia akoda kitikiti kura afenu onye mfinhia na duonu nsia na edin adodo na ade ninu no eye futu ena wote asimfosu mfinfin ho na wo kire se we no ba bi wote na ese geto damoto ntabodan bi na wo hyemsa na wona da so de ya eja shida moto ya ma sabrante no wadam ama eja shine se edwure be wanka eje mpo na no no manfo a wonpotam woni bi esu se afitafo bi a won chen ho no wo mo obo abrante yintre ha so won betu na firi na se wantu di a ene ya won betwa ja atuni mu ase no enu ntie ba ye amanfo bebre na tretre won sa awo fitafo no so se wo mo na edi se nyambransem de bi so se abante no no ankasa no wonim twe kakra wo hye enu ntie bia wono ana hye ye ede to dan mu ho ene ebia ama ne ntabodan no ahye sa na asem yenkwaji ho nkiremu kakra ye ne kwame osu Shadrack wono na obutu asimfosu a asem yi na nim yenu ana hwene ba ko santamo wode kodue mu na wobebo yi mu nkiremu Shadrack ma hai yenyo na ohonam no bokọ de anyankopo adaro ma bibia ye bokọ ye da urade ase na ni ayate efi asimfosu nyanika yesi abantie ya ye fre na efutu yi enipa bi na akotwaja atu ne mu sa na tie amina sa pepe na tie SOMPA FM hotemo anu timiasie ewo asimfosu ene se abantie a wonye mfie nu aduonu nsia 26 years a ye fre ne se Baron Guda na ebi adodo na ade fre no obotem ha no eye afutu a wo mo chese afutu mbotem ho ena chese ofu aba betene ahan mo a wo bo me asa na ubepie mu ewo asifu su mi mpase mo a
baby a honomo the friend was said experience me a honomo and a chess advantage kiosk be a honomo and I said double day be a honomo and nowadays a honomo I had a bedroom or sorry now I feel that for our more honomo and almost more a bayan like a kenny if you have advantage rather than honomo that sorry not just a near Mamudi Jumano na Yababe now more the if you are honomo a car engine na obi de ne car ba bi o se wo mo enye ho adwuma mpa ma no na bi be be tu engine no mo de ko e di omo susu a na chese e ya branta ye friend say baron good day and wo no wo tumi di boni a etita di no wo mo friend na wo mo ma no don won say wo mo mode na wo tumi free ho no mo e bi say e wo mo na ga kaka no enya dia obi a sada dia ma na mo de e high no e di wo free ho no na wo free ho no mo wo mo e be hye no ashidan na wode mu ni na ye tuo kansa no edike focus wa ha ma che apa pa da enne se endro ano pa be ye no mu ho no mo ye nya ne nke se abanti wanda awo ni do ma edike yi atimi apokeja ede ato edan mu aso drebi ma che abanti ne ni ba ne ho no ma che se wo ye hwe ni ye na ni ne hu foni ni bia ho nte wa fikra bi se mo aye de ahuja ye apin no na ebe ko ba bi mu e ho no a wo mu e se ye na che se dan na nkasa na ahye no e so no ba na ya tu e wo abonten e di no mu bi ta se ne e ye dan na abrante bi tumi nya kwan ko de no no so na ya tu no e na bi mu tra se be ye se ni pakura odi boni e te se ano e hu ye se anhwe ye ne ja ne da na abrante no wo pie e de tu dan mu ti ke ne be ye na wo mu e be chi no na wa machine ye no bello kipono no e wa bon se be ya wo ji eliye no na mpampa abante no etimi ache esa no mpepra no ka say die kwa say before ai wo asin ko tuna so ko before e bo anan etimi ko ko pie mu ho no a abante no wo machine afija na emu no fact get your boys are more ho no tra enya dia o mbe pene da e ma before afa emu no e dia ko ni na le se omo kanta fiti ko ne omo akite eh fitting shop na omo mo ho mo ye adwuma ho do mo no e brebi e to omo akata omo hye no de ne se ya to se omo a ntike be ya fotifo endi kan entichi omo na ehwehwemu nsa tete ne ka apa de omo mpere ma fotifo no emfa emu ni sanko eno ene kokko dane eye entokwa omo ni fotifo ne abuba no we to na we ato ntio na omo tumbra fotifo ebe nam tumo mo for reinforcement every region e ba ye be kan ansa na omo tumi awa kame gofo ya trot boy na se beto boy free e mo mutumi de emu no etimi e dia ko ti bemba me no ka se de e dia no omo etimi adum na abante na mu ntino omo bi akoshiri ewo ye tin francis ya tabia ewo asnifu omo motina apo di force se omo she ehwemu asi ewo na enye no nko a onye esiye ebra kasa no ekoso wa big ball nten ka no mrantie no obi ta wa bia beti to t-shirt one mo nso no wo ko peja edi promotion ka ka de so a ni na abodbo ekrete wo mo bekoso aye hwehwemu na ni bebia wo mo no wo mo edi wo mafa emra kan so kwame ansa na meja wa ma wakono ensam kan no wo ka bibi se abantie no wo dan ni emu kiosk no wo mfi anim ho emu ankasa awada ena na ya lock no nso wa akire te sania oni ho ena ya lock no sana na tie sa pepe na etie bra ye kodu ho no no wo hwe edan na ahye wo na tinu aba ni mfim ho no no kakra but baby a padlock ne da no eno no de ntimi ahye pa edina unhu se ya lock abonten no e ma nipa le tebu ti jana no ai de sa no o na di so be pie kwa ya ku ni abo e do na ma manfo ni de ni enye se bia wi bi no kokose ya na dot bi no se ye ni mo eye nipa da se ni na she da calculate ye e di petrol ni ko bu da mo pe ja tun e wo ke no wo kun mu abonten se ne be ya ntimi empie kra abantie no adwuma ba important no ye on said that yeah juma and uba important han mo as I get to ye we and now wo mo
ɛtontɔn wɔn ankasa wɔn nneɛma ahyɛseɛ paa ne deɛ wɔn kyerɛ na kyerɛ sɛ nnabigui bi ɛna na wɔsesa ɛwɔ hɔnom ɛna ɔno nso ɛde yɛ ne business nkakakaka ɔno sɛ ɔde ne ho bɛbɔ mmeranteɛ bi ɛwɔ nkɔtɛm ha wɔn akɔte ghetto ɛwɔ railway station hɔnom a ɛhɔ na wɔn tena ɛyɛ ɔmo business nfi wɔn mo pɛ na sɛ wɔn abɛda ɛyɛ daa wudi structure mu ɛwɔ hɔnom. Kwame me ase na fo ani de akyire na sɛnea wo ka no yi a amanfuo susu sɛ bɛyɛ foul play obi na ahyɛ da di ne bɔne saa no fo ani de akyire ne ebefiri akyire ba bia no ya na de asom yɛn why. All right, we knew I'm missing that. Abusuani pa ne bon komo yi Kwame Owusu Shadrack no na to yɛn krade firi asemfo su ne mfimfin hɔ asɛm kɛse a asie abanti adodo na afɛ na futu 26 years wo nyini yɛ akoda ketekete koraa o ɛna ne kiosa wadam kwabrane ahyɛ da akɔtwa gyatum ahyɛ no dwiri bɛɛ ama aya awrɛ hosɛm a emu nkyiremu yakɔgye de brɛ wei Yetoa ensem no esodoma hinkro mensi police commander ASP Haruna Dauda no wode atodwa akyerɛkyerɛ adwumasono sonko a prosifo a wɔn potem honom wɔn bɛyɛ enakakra enie na wɔse na wɔtwe ya etwa mu eba na wɔtwe entam no kura no subs ahodoɔ bɛyɛ miensa ya special operation abambofo ayɛ ɛwɔ doma ahinkro ene ne potem nam so ama nipa bɛyɛ aduo wɔtwe ne akyire 80 deɛ ya kyerɛ wɔn ɛwɔ hospitals ahodoɔ na ne nkasa emu no en wɔde atodwa sɛ wei yɛ kokɔbɔ kɛse a yɛde kɔ ɛde ama wɔn a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ nipa bɔnefo sam no wɔn bɛdie krono ne nneɛma bi ɛtete saa ɛwɔ mpɔtam hɔ no wɔn nyina yie pa san sɛ bambɔfo na nya de a afi wɔn bɛma wɔn gaba koraa wɔde nsɛm wɔ nyina ɛto dwa wɔ abra bambɔfo afei nananom a wɔdɔ ma babie ni ɛne mpɔtam ahodoɔ bɛnbɛn wɔn de dwumadie sonko bi hyehyɛ so a NCC fo kora no wɔn wɔ saa dwumadie no ase ɛwɔ dɔma yɛntie no. For the past months, I had 3 suits. The first one, Chinipa 57. The second one, Nipa 17. The third one, Rankwa Babo, Kofi Bedukrom, Chinipa 6. In all of those suits, I am below our police in the Domina court. But even though you have conviction, the intimate for being called jail, but I think second and I send my criminals say Chua, you know we do the Chua you don't go court. As they say, you must almost what devices statistics be. And she says, yes, we are home show no evidence, no very concrete, no court start my boy. ASP wa mane nkasa ye no anso horomo a wo kyerɛ sɛ ɔmanfo ete dɔma ene ne mpɔtamu no obia ema neni ena hɔ sɛ wohunu sɛ obi tu anamo bi a ede bambo ho asɛm ne betoto na se a entam so na wakɔbɔ aprosifo amane wo kyerɛ biemu a wei enye de yeba betwa to afekura na operations no wɔn bɛyiri mu enti sɛ wadwene ye wo sɛ policefo no de wɔn atia da ene esesakora Traditional council Omubwa, municipal assembly, chiefs, imams, clergy, Obia Yanifa, Mumudia for some way Mudia boy. Just as we have a nice form. Why I chose over same minor main no we didn't until 2025, Yabi, that was 2026. Wow, also when the one in the way police, but so be the one there when you're down for Yanyawa, Yanfancho. Ene ya yekotie ye doma hinkro mensin police commander ASP Haruna Dauda na maniboyi yensentreni ejawusu berema ene de bai. Social Security and National Insurance Trust, 20 Kansas Senate Jumbokono, Wamo Nagana Bay Ama one more to me a pano, will be a pension once and Samoa, one more share Edihu Jumatitu, and a buying Edmaku Ahoto. Now one more and a National Pensions Regulatory Authority, one marker or Kabachimu Ama 2026, Sunny Abana Yanma, one more call Maumi Jim was only Biada, Sikabatania, one more sa Akano, a move to me a peja, now what media be bintino, one more Susubi at Yaba. Trust a free nadi 2026 ya yesumi one more baba
asie atu anamo na anamoto no ayese pension for akatua ene wanmatum ade akọ ha munchemu edu 10% a eno so eba bebo yie papa enti se kwa bana se boso me na woje 300 Ghana cedis a ene be kwa kogina 409 na se eno aya anamoto ebeboa wo na wo so watumi enyenye sika kakra na wode abo ho bra na chief actuary the masnet adwumakuo no eye Orayere Evelyn Agyeii wono anane nsemtrofo edi nkomo a ansem wo te sei oboye munchimo. All the considerations with our board approval and approval from the National Pension Regulatory Authority, it was decided that the overall indexation rate for 2026 for our pensioners is 10%. That means every pensioner on our pension payroll is going to get an increase. This 10% is not across board because we want to make sure that those on the lower pension bracket are receiving more and their pensions are going faster than those receiving the high pensions. Because of that, we do what we call redistribution. Redistribution is just a method where we take from those on the high pensions and bring it down and give it to those on the low pensions. I was sorry returning kai I chief actuary the masnet adwumakuo no Orayere Evelyn Agyeii. Yengo piemu asante mantemu na abankra chepani a wodina ma de hye wa fidwa kwabre south aya ma me Patricia Pearl Ankra wo kire se wo wa na wo tete asa Castro nyum menam na metete se manfo bi de sobo e de bo no wo mo ye allegations guni so se wono asase bi a eye suku bi asase e na wono se o ye MC wo momode a tabiri asase no e na ode ama private investor bi e se won fa me ye na adwuma na wo se for the way wono nye suku no okoye na wako suku e na ode bedu ba bi owo ya na se suku asase wo wa esida no wakotam ene hon krata na ogina ne tumi so se wode ma obi se won fa me ye adwuma sa de no wonye mpo na wane ama ne boni ba wa beidu e bo nkomo e no cheche nsemu kire ne sei by am share documents in started 2019 Sabrina enye ye say abengo iso and it was an agreement assembly any private contractor no ekoye and it had so many things say school assassin people were encroaching school assassin na here say your home by and private developer no was to fence the school and also create business avenue and they signed an MOU from the stores na omode enimu na mahan na omato wa fa ho se be school kola ni wuramu a betimi abo wo ho ban the only thing I could do is say a him fana a kwan da was obi afa and you can see from the video the park kwa oka se ni a kwan da ni fie ni kama abusia ani ati ye aye mama Patricia Pearl Ankra wono aye abankra chepani ya wogina ma adehye wo afidwa kwabre south wo se suku ya asem a wo kan wono asakra no ba office no na MOU no wono assign ato odeda se sa private developer no nyezi wo besi store sa ni amanfo hu no wo mo ka no na emom sa amanfo of school ne nsase e watimati maase wo mra no mato wo emfa school ne ho na wo mfa mo school no nsase nyina ho ban eno no wo beto ye eno ho asem ne yeka na muzo bi twa foundation am se MC di asase na maase obi pharmacy store wo di store sese wo no wonim ho hwe wo ensamfoforo emu no asoye ye hye ema ne mema fe enkoda ho bambo ensem so gender ministry children and social protection and woman de enkrata ba bontin se womo ahunu ensensem bia enenam de obo enwuma hodo mu afa be fon krato bia ahodo ya womo kire mu se ministry no enam omampani his excellency John Dramani Mahama ne directive so ama womo abie registration portal bia yesi edin eda so ye National Family Support Allowance na yentimi hu se sa allowance na yesika ministry no eda ne akire ede ama womu a womu ni bia yesi sika som 1350 Ghana cedis ena eda so na womu kire mu se sa program yi eba bewrane beye bosome miensa ya ena no ena ministry no ekopa ahontoma womu nam sa enkrata isu ebo Ghana fo nyina kokko ebia womu ani ni womu aso wo ho se saade no a enenam abefo nkrato bia hodo ni de obonyuma ebimu no wote abunua egu wasum sanse ye kasa gender ministry wo mompa allowance program bia ho ntoma
ɛna wɔn ntwa sika bɔtene bi asa bosome miensa ntamu a edi yanimi wɔn de ba bɛyɛ project bi a yɛfrɛ no National Family Support Allowance enti sɛ wo hɔnom na yɛse official website bi kura ba ya wɔmanfo ahyɛ ase send links edima wɔmanfo wɔn se adaworoma ministry no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ program bi yɛte saa ana wɔn de dwumadie bi ɛba official website a wɔn de dwuma yɛ www.mogcsp.gov.gh no ɛhɔ ɛna wɔn de bɛfa amu obi a ahunu bi ɛna ɛnyɛ den kora wɔn de official statement bɛba akyerɛkyerɛ mu program no baabi efiri ɛne ɛho bota yɛ a wɔn de ba enti no wɔn issue bibi a ɛte saa enti wo hɔ no mo ne yɛse obi asende link bi ama ho join ne register na wɔn ntue sika bi ɛte saa ɛnto account mu anampo wo potue sika bi sɛ de bɛya obenya saa National Family Support Allowance ne bi a mepa ocho enya de se eye no kore enti omanfo nyina enhye ne nso afei ministry no womo ewo official verified social media account wo Facebook womo obi wo Instagram ena womo wo bi ewo X kane Twitter enti bibie ni a womo de befa ho enti hu bibia saa enya de se esese hunu se efri womo asoye na enkrata yi a womo de ba yi asoye no womo atena ye hye amansan kita hodie ena womo de aba womo nsa ehyase a yenso ya bom ede amatiefo abusoya toa ensam no FM na anayo fofida sonko de magana nyina ne nyina no ayo constitutional day ya ena no kwada esiye aya 7 January ya na wasenka ekokoya fofida na so Ghana mampanyi ye Rajon Dramani Mahama ejina ne tumi so ayese sane eba na fofida bia ema mehye sabio edane mfimfini na ema me ha adwene nti no isakwaba no se esi na watwe ne mfimfini nko ade a ewose yetwe na yerekɔ hye na watwe na wiye na etumi boa na sane nti anama enne ye general enkono constitutional day sonko ya Ghana man nyina ye die no ama enne aye afofida na Ghana man chia 1992 constitution no a yede aye adwuma no na santamo aban no ate asoafo ne apamfo ahodo ogumu a committee wonno ko monten so ko bisebisa ankofo afa ho se anyambia no ewo sensakraye bam anase yenye ne sei na ena kokoyo afofida no yama ne boni ba wabaidu achisi monten so ane wo mayade hye mu adi nkomo amomu kyerem sa no kwasem ene sa de aban no susu ye no wo mo ne ye adwene sanka Ghana yama mmara no ye wododo no a wo no mu a yes sam nanke ye de fofora bank abeboa pa ama oman no ankasa yetumi akwakoye nim constitutional day say na me mo say e free coup d'etat mo na e baje tu mo say ye nya mbla bia bobo ya ho ban wo man ya de bobo bla wo man so no na a constitution they went by imagine for people census now mo dey formulate constitution na e ka constitutional day there a trend yang fa wo dia nya e free ye nananom ye beni form be dia so no no yes papa Benny Rollins ebedi ye so na fe omo kutre ye mra no edit to ema ye na di da ye de chere se da ye di president is gaso na essentially say sabre no so ye amemu a eye democratic governance etu I was aware Ghana for bi no madwen kyerɛ de fa constitutional day no ehwo no kakra ani kokoti enra ye wo hwa na yete se kane fotosanfo de mo man Ghana oronyamfo Kenneth kuntunkurukun oforiata wo mo ache no e wa America na ache a wo mo ache no se na ya atesem se wo kopen visa wo ko renew ni stay ena wo mo che no na bi kura se na visa kura wa de ko ye kura na awu ena amanfo eke kan sa na ye ne mira nim ni Frank Davis abonkomo ama na kire se no kura che dia won ya che no na che a mo che no enye se ne Ghana fo kan no wo kire mu sei. The little I know from our counterpart lawyers in the US, limited as it is, that he has put in a petition for
an extension of his immigration status in the state, and contingent upon that, preparatory to the determination of the petition, the I, for whatever reason, picked him up on the 5th of January, which was yesterday, and he's at the Caroline detention facility. The obvious reason being that his duration of his stay is about to lapse, and in those circumstances, if we are all conversant with the immigration law pertaining everywhere in the developed world, you will have to apply for an extension of your visa period or your continuous stay in the jurisdiction of the country in which you are, and that is exactly what's been triggered. Honestly, I can't answer that question. That discretion, decision, or determination has been made by the Immigration and Customs Enforcement in the United States. I cannot fathom the reason for that. That is the more reason why our counterpart lawyers are dealing with the matter rigorously and expeditiously to have it resolved. Media mean to me, say, no, Tina, any animal, ya lawyer for Amon, Edina Chiwa Americano. One more has to bet me. Pick him up and detain him. That is what it is, and that is the situation we are confronted with. It still remains a suspicion. That is unknown to me as to him having overstayed his period. I know for a fact that Ken Royate's visa will lapse next month. So it still remains a suspicion, and I can't speak on matters I have limited knowledge of, and I don't speculate as a lawyer. I just speak to the facts and remain with them as I know. So far as I am concerned, it will remain the suspicion that you alluded to. Those who have superior knowledge and facts to substantiate what you're saying, can put it in the public domain. All I know is that he has been picked up at the discretion and decision of the ICC. Bueno, me mean to me can be esanse me no atese me mfa nya asem na wonbako so aka ebe ko so ya atesem saa kosi se ye de ne aka nyina abato asanse me de ne aminim ne se kenoforiata ne visa ya ode ko ye no ebe wubusu me edi anim na wie ye kora wei ayemra nim ni Frank Davis ono de nsem we to so mpaka se anim Yanko epueye mantem no na mensi krache ewo New Joburg South eyo nunyanfo runs for the wusu buache wa bo contractors ayede adwuma sono sonko ahye wo monsa eye common fund project ahodo bi a mensi no wo mo hya se wo mo eye ebi eye nsuo ebi eye suku adan ne nima bi etete saa wo mo kirem se saa project eberane e free hyase afia etwa mu 2025 no to mu akofim afimpino any adwonu nkron 2029 ya ne nyina na ye medium term development planner New Joburg South Mensi Assembly no womo edi egu akwemo na National Development Planning Commission adwumakuo no womo kra ka ho bi na etrete womo boabo womo kakrakra se de beya sa project ni nyina no wombetimi awie ena no ene womo de aso ekobo form se de beya 6 unit classroom block bia womo eba besi ewo Zion Primary School ya eno ewo Kofodua zongo no wombetimi ahye no womo aye no mayawie ya kindergarten block nso 3 unit de miensa eka ho ewo empotem ho na wabra MCE ede ne nsem etu dwa no wo kirem se contractors ide project no ahye wo monsa no no kwasem ne se wo mo bom ho modin ye pa adwuma ba bi ko apempoa I can say Zion school ya it's a 12 months project but within 2.5 months it's almost completed a roof painting IB aka so we aka ni mu na tina just say o ya de we ba bi ko KG wo Galloway and as a regional police command I know and so the contractor is in the process. By next week he has promised that by next week he will be roofing it, so hopefully by March or April we should be commissioning that one too. And then here we are says here a Gavenia chess compound I have project and I mean so in fact earlier commissioner by now we were thinking say sky hall bit media aye then kai be here am so huge achieve it me am na yeden aye to say house center but at our last meeting with the local government minister he made it clear such as compound we are supposed to build 2 and this is here some of our hand on here but luckily we have the foundation already your foundation and the say another one so simple answer. New Joburg South Mensi Assembly aban krache ora Ransford owusu buache ne ete ne kenwachi omanfo bi ete mpotem ho nso womo ekire se de womani asifa so se mpotem ho ye de empuntu mola container nso amba na government by 1 year ni nsu na ba edi aye ware shimu se omde tumi aye edi abeto eja na ye to ansem no so akopie mu e nsam foforo mu na wan popra wo fojoku wono na yakasa yi na Togbi Manklalo Misrobi ya wotoso miensa wase
ube piemu North Torments no mu Framantamu a san finfin ho no a voter authority wo mo adwuma kase pa ba ko hye finfin ho na wo totɔ de asra won se ebra na ne nana anase nipa obedi na de togbiga afuma sare na wote akonwa so no obamode atwa asase tam ben sempem miensa 3000 acres na wotwa ye edema se akoso dam no yemfanya ho adwuma nanso eba ye na ni suade ho nyina na sanka manfo a wonpotam ho no ane manfo no ye fa adwuma mu a wombenya adwuma ni bidi aye nanso se ye fa adwuma mu a via refu hu se won mo won finfin ho no won mo kra karenti wo no de wo kan de atoso akere won se so mo fa adwuma mu a won mo a wo ho no nso won mo di biye. We do believe and know that one of the major attention of the late AUGUSTINE Asare III toward the release of more than 3,100 acres of land toward the construction of the dam is the potential it presents after his reign. It was, however, regrettable that this vision of our late chief is yet to see the light of the day and doctoral degrees, some of whom are directly sponsored by the VRA to various universities and whose fields of studies fit within the operation of the VRA, but are often not considered for possible employment even when they table application for consideration. This situation continues to come considered with some offers when opportunities come up to enable them stay within the community and work to earn a livelihood after they have. Wano ena wakasa wano ya hempopro ya wo fojoku awa North Torments no mu na we no na ye Gligbaza afashe ena no woni die ena odi nsem we etu wo mu kosipono na ne also me bia no wano aye. When it comes to development, the women also play a role, and it's assured that the next time we are going to submit the names of ladies that would also benefit from the VRA Community Development Program scholarship. Because once our children are educated, at least this one don't have to be saying anything because you are seeing them here. We'll call them Yadoma, Wawe Yingbom, Yemenaba Chalemi Malio, Nyavio, the colleague Dashi, Ako do Akoide Papagai. VRA Community Development Program. When it comes to education, when it comes to support for social infrastructure projects, the library project, the community center, yes, so that is why every year we come to you to have a conversation. We've read and heard all that you have said. We'll send the message to our chief executive, and we are certain that the areas that you have mentioned, he will give us a message to bring back to you. Wanya apomo pajadodo, apomo panya gbogbo, ela banana kama lika de, na mi amava bia request for today. Mi attention na wanya no mi awo wanyo. Wanyo. Enu waka no boko sa no, wa cheche mu correct. Maame Roda Arthur Oraire. Enu waka brofo no san Donate Krama no. Ede ya woncha ho sa na se be ya obi a ho obi a no ebetumi ate ase asemiti a watwemu an se ne na na kan nyina wo mo ate wo mo kwe wo mo ne mpani kwa kwesipu no na adehiade am de ato manim no wo mo ahwe ayi ni nyina kama amane boyi na na oponchicheku enu wosesa esom ye won kran ha SOMPA 106.5 FM across so eni yeto akase no eso kanemra shipsa en wode ato dwase wo warehemu kese pa se Dr. Mamudu Bawumia wanya kura presidential primaries ya eba bekoso bosumi ni deto so aduasa ba kono ohamu nchichemu aduosia enum 65% vote die eyade se opinion nsa beka no se Dr. Bawumia enuru honom antwamu kura eyade bi se beye ne wanwan ye pa enura ne ebo mo amane se kane NPP parliamentary candidate ahodo beye ohane edun wotwe 118 wo matintim wo support ede ama Dr. Mamudu Bawumia na wochiremu ese sebe enye se wo mo nete wo mo assessment a emu do en wo ma hyeda aye wo ma gye adwenkyira ahodo akọ asie honom grassroots no ni omanfo akodi nkomo afei wo hwe adwuma Dr. Bawumia eye ya afimpinu any adruonu enai 2024 general elections no emu a yeah we nya more than 65% abemo miss we nya more than that abemo the binim kra ye na we ye na ozana na we will nka ho ezi aye nobody kro bodo 140 na ye 187 to me reach their arrangement but as many as yet me answer ka hon I want to watch show will there will support Dr. Mamudu Bawumia. Ora Andrew Ejapa Mesa Kane MP second D any attaining king.
was so yet to and some so a day a mauna shannon soy. So we are from Tobracas, and was so good so with you was SOMPA 106.5 Accra. Numaquabia Roma and a one more Asuasan end point. Homeopathic clinic near Quanakwaje, I say. I are Japapaya, Waka, who to me at all 10 times so. Shall signboard on my Spenters Road, Accra. Kumasan Suya Chronoma boy here was say a woman some prostate tissue and Bama Wadi any more yamre, a drenumra, and answer what Prumona so won't mean ya Jumasan ya Wapanwa. Ko end point homeopathic clinic, now doctor for and show. Now was a physiotherapy and a massage and one way be a one must say be any afraid 0244 867 0244 867 nane panyefo eni enkomo na onga ma mese na duane ba yeda onga spices eno an ye di yo ayaduane ba na wo ye kontomre stew ana anasa de ba dia wo bonko apiapia ya ponchen kwan ana akokonkwan na wo ye hwese wo de onga spices ana ba ye aduane no ebema na ye de ne be sofom so na pai ya anya sam keto makura bibia ni afrai na ne wo manfo ni nkomo e wo honemum sha so e Food and Drugs Authority one magia tum se eje Kasa natural mineral water nie SOMPA FM ensu a eho tie na ho dwo parties a wodo engagement outdoor and wanya bia na se enya wedding na wo ye no enya apono to na woto no enkongo fansuo bi ebewie che na omanfo sabie won yam eba abedwa wonom wonya kasa natural mineral water ensu a chese ya promuo kura munsuo na wonom a wotim ze use ensuo ne ye kama nkasa Kasaloma Ventures na akwakofa dia batai for heya ewa kra 0206469430 na wode mpanyefo eni ho enkomo yatoa ensam no eso na yakwa NPP amanyekuo no edimu vice chairman dema 2024 Yorubawomia ne campaign team eye nana akomia enekasai wazera ene asofo ne adifo birimu adoso no na so one monsem aya na one mokeka adefa 2026 NPP amanyekuo no presidential primacy eba so no wosidrum bia na no yakwa yeden wase ha adwene pa sa asofo pepian koma ye wei wo bia nkune ne nkomsha wo hye ene obehu ye so Kennedy na awinie ade ba che so Obawomia na awinie enti won hye da hu no ankasa nipa nyame afra no ene de nyame ka de kira wo muntu obi so sa nyam bia nyame kro no a ana ka sa ansam no ana bi mu de no yen hwa afoforo enso ani mu kwan eba no percentage me sure say now ugidi say Mahama benya majority of the votes 2024 assembly obi say Mahama or NDC 2024 enema na ekutia NPP no na dos tina Mahama ewo edge if I kanya Bawumia ahoden o de share campaign num 2024 ngana ye mu pi ni say any chance gra nti sa prophet CEO say asofo say pastors ade ba kwa ha me ni say if say Nyankopon say na ya trey no free mo frase yes onye nipa na waka we actually bibia waka different thing share na akomia Nyankopon asem eye baako SOMPA FM 2024 Yorubawomia ne campaign team nana akomia na yeteninken na ye akwakopiam wo New York ayekoi asem kese bia si ewo ho Ghana ni bia wo ye agya asem bia to no ho nipa bia kwagye ne nkwan firi ne nsem ye de mu nkyeremu bebre osesi a bra ye twa ye ho sima aba ye ba ye to akase ne so to me chenya oba eni pechemu ana diobe dachi nanso ubetumi abwana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Janvita gumo do bebre Janvita, a delicious way to grow. FDA, Aji, a Jedi Yunkrato Yatum.
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema uhuni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na die fa ne premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate die. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so die. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spintex Rebel friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra aden ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum oto a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atu. Tontonte yenum nsane efa adwen. Ne efa adwen mpa say na nanu nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden. Tonti na 74 yinso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a o ma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadie nkratoa yi atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. No kre Emma Akatuapa ye to ansem ne so na ye kwa kopie mu America New York. Na New York no ba bia ye gina kase pa ya Bronx. Papa bia wono no wo mfinhia aduonum miensa ye friend George Anin. Wono security private security ya no odi no America hwa. Wo kita nkwada ma ya mienu a wono a na etete nkwada yi eja sane ma no ga so single mother wono so ya single father. And what ran a massa now were free fee. Ya walk adwuma. Wo free fee just a one trina ya nu baby ampo. And a branch be free, he free. Best so papa mu de ne war from this a kind of war no mama no ka say what I no one sedo. Asemi ba no. One more tempotem when you na asem na you mo awra hosem pa na bantia ba kwa. Your friend say Ricky Javia. One and I watch him say one no what say papa ne come. Wo ye dede na senya na ade ne ye na wo hunu se wo kɔ hɔ ɛna wo frɛ prosifo ma prosifo ba one by na yes wo da mogya mu a wato aya anom kra won se ro deda na abante ba kon se friend se Michelle King wono so kyerɛ se papa ya wo mene ne tempotem we ya Ghana ne ye friend se George Anini won pɛne ho asɛm o na wo pa asomdwie pa sɛne asomdwie kyerɛ a wo papa na pɛ wo asomdwie sa papa na wote na
asemi ba ma prosifo gbowura hontem na omokwa fa na je se wato ya no monse de da no nti omotabire mu no e de call Lincoln Hospital se wono kwa na ja wona akwa papa akwa hwe adekode pote ya ewom eno ena prosifo achi abante bi friend se Shen Jones wanya mfihia na duasa enwotwe small boy ya me ne woka se womo e de entansa de abono se wono e ba no se Manhattan ene Bronx mfinfi wono a ewudie watadi ewu pa eno nti wo mode entansa de abono se enam ne so ena sa nyambransa mu esiye na esiye ewo 3077 3rd Avenue ewo Mott Haven eno na prosifo de akire ya wo mo che se eyawra hosem ya aba na wo mo gina we so ama abusu anyina hyeden ene yakọ ne yewo akire bia no wo mbato ama ne so mpaka se eme so de amatiefo na wo amanone nsem kronoa emu Venezuela aban no woma hyase ne nipa bi mu a ye chichichichi womo enam amanyosemu enti a human rights groups bi ekire womo a ye diteni womo no Venezuela man no woma hyase release womo nyina womo sesesi ade won pese asomdwe eye adwuma na Spain minor foreign ministry en womo confirm gitum se enokre womo ade hye bi kura beye enum bi a na womo so ye diteni womo wo man ni mu kura no sesi ano womo ababeka womo busuafo ensa na asomdwe atime ni ti na ye manimu sam dada se nano na US mampani Donald Trump womo ekire mu se kwan ne enema bi a Venezuela man no ye ntwe ye nti no etesa womo hye no womo de womo gi mu womo president kura Nicolas Maduro womo kwaye raid bi wo hono ma womo de ne kopie mu ewo New York de ntansa hodo bi eyantam ne kon mu na womo sese de nneoma si fe kono won pese asomdwe eye adwuma enti nipa bi no edi teni womo ewo man no nyina mu no womo e de ato dwa se womo ahyase release womo de ofa edikan no womo edikan release ofa edikan na enna edi anim no aban no so ahye se wombe hye na womo maka no so ye gya womo ama womo akoka womo abusuafo so ensa eno so na ye gina na ewie premto breka se ebo ayeboaboa no e de besom mo constitution day yi ye de nyina esi ede amamo na ensemo e de bai na de edimu akoten ni bi ene se aprosifo ya ewo doma ahenkro won achi nipa beye aduowotwe ya ne nyina no eye operation sonko a won de hye so na wotwe sanso ana senata dwumako no adiaba se ne anamo a won ko ma won gye mo pension na ketua no won matumo ha munchemu edu ya kwa asemfosu awrahosem ofiri ho ba anya nika akwada ba akwa efe ne se futu nipa bi akotwa gya aturu mu ahye se edwure be Gender Ministry Edenkrata Base ensembi ne namse womo ebie National Family Support Allowance bi womo sesa nsem no enye no kre. Sanso ana ya concern from Constitutional Day ya ene anamso amana ya for feed and Ghana for bin majon chira wo edifa ho. Afei Mama Patricia Pel ankra se nipa bi di nsem to ne so se wono ton school nsa ase wa beyi ne ho ano se enye no kre. Saranso ne call amanone New York minor rehosemu asi ewo hodom afei Venezuela fonso a womo ekire se womo editeni womo nyina womo gya womo amomo ko ni nyina yede ensem no ebremu akenkanfo no eye miensa ADWOA ASARE enimidin mene Obrempong na kwaku ampoma ena afei AKOSUA AGYEIWAA kwade buatin to me, Chenya Oba, any betche